Ɛyɛ nanu game a ɔmo kɔ so yɛ against ɛyɛ Tottenham, wɔn si ɔmo yɛ unhappy, wɔn si not not not, wɔn yɛ disappointed ɛwɔ this season. Wɔsi nneɛma nko yɛ kura ɛnfɔmɔ team a yɛfɛ Manchester United, na mmom no ɔmo gu so ɛhyehyɛ nneɛma. Nyame yɛ adum a, ɛyɛ next season Manchester United team no, wɔn nso pɛtumi atransform team no kama na Manchester ɛnso wɔn tumi apaakɔ no. Wei ɛyɛ mpante a yɛfɛ ɛyɛ Garnacho after game na no wɛnte wɔn nso tumi ba no, ɛna mɛte wɔasɛm ɛnso ne atotwa ɛwɔ dwuma no nso a ɛnya asɛ ketewa. Manchester United wɔn nso mo kɔ team a yɛfɛ ɛyɛ Crystal Palace a aberanteɛ fɛn Philippe Mateta, akwadaa yi bɔ ɛnyɛ nsɛ ketewa, akwadaa yi bɔ bɔ yie paa. Wɔn nso Nyame yɛ adum a, ɛyɛ next season aberanteɛ fɛn Jean Philippe Mateta, wɔn yɛ asa akwadaa yi na next season wɔn bɔ adwuma ɛnfɔmɔ team a yɛfɛ Manchester United na nneɛma nso ɛtumi yɛ kama. Eti Manchester ɛne deɛ wɔn gu so a wɔn yɛ recruitment a wɔn nso sɛ pepɛ no ɛnso pɛtumi awie pɛyɛ ɛnso te Manchester United. Na ɛnɛ Tottenham ɛda 17th position ɛwɔ Premier League no, nanso ɔmo qualify ɛkɔpɔ UEFA ɛyɛ Champions League a Nyame yɛ ato next season. Eti ɛno ɛnso kakra efuro pa mete wasa no ɛnso ntɛm ɛwɔ dwuma no so a ɛnya nsɛ ketewa. Eti ɛnìyɛn yi two teams a ɛne mpempete ɔmo ntumi qualify yɛ akyɛ Nyame yɛ ato next season, wɔn nso pɛtumi bɔ ɛyɛ Champions League bi. Anɔpa mi to dwa maame nfa update ɛnfa mo ɛ na ayɛ system no. Eti atv mi di ama wo dada, mi paato pii fato so ma mi na yɛkɔ yɛn anim. Eti fato so ɛyɛ ɔmo a ɔmo nso atumi qualify for Nyame yɛ atoa 20 ɛyɛ 25 2026 no. Eti mpehwɛ no mfa nto so ma mi na yɛnte wo nkɔmɔ. Eti ayɛ system no ɛna bea Facebook no so no, ayɛ atumi qualify. Arsenal nso qualify, ɛyɛ Atalanta nso tumi qualify, Atletico Bilbao qualify, Atletico Madrid nso tumi qualify, FC Barca wɔn nso tumi qualify, Bayern Munich team no, ɛyɛ Dortmund, Eintracht Frankfurt, wɔn nyinaa nso tumi qualify. Yɛbɛnya team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Galatasaray, Inter Milan, Bayern Leverkusen, wɔn nyinaa nso tumi qualify. Ɛyɛ Liverpool team no qualify, Olympique de Marseille qualify, ɛyɛ Monaco ɔmo qualify, ɛyɛ Napoli nso tumi qualify, Olympiacos qualify, Paris Saint Germain ɔmo nso tumi qualify, ɛyɛ PSV Eindhoven qualify, Real Madrid team no qualify, ɛyɛ Slavia Praha ɔmo nso qualify, Sporting CP wɔn nso tumi qualify, ɛna Tottenham ɛna team a yɛfɛ Villarreal. Wei mu ɛyɛ team si a mpempe ntɛmɛ ne kasa yi wɔn nso tumi qualify a wɔn nso 2024 anaasɛ 2025 2026 a ɛyɛ UEFA Champions League no, wɔn nso tumi qualify a wɔn nso ɛkɔ wɔn nsa bi a ɛnso bi tumi kama. Na this season ɛne team si a wɔn nso wɔn atumi agye trophies a over so many years no, ɛyɛ team yi yɛfɛ Go Ahead Eagles. Wɔn kɔɛ ayɛ 93 years na wɔn nyi trophy. This season wɔn ayi trophy. Go Ahead Eagles, Go Ahead Eagles, 87 90 ɛyɛ 3 years na wɔn nyi trophy. This season wɔn ayi trophy. Newcastle United ɛkɔ 70 years, this season wɔn ayi trophy. Bologna ɛkɔ 51 years, this season wɔn ayi trophy. Harry Kane ɛnya 31 years, this season wagye trophy. Crystal Palace ne wɔnyi trophy da, this season wagye bi. Tottenham ɛkɔ 17 good years, this season Tottenham nso atumi agye trophy. Eti afi deɛ ɛyɛ saa ɔmo a ɔmo nso ntumi amɔ bɛrɛ this season, wɔn mu nyinaa nso yɛ pace a anaasɛ teams a wɔn nso this season no nneɛma nso atumi akɔ yie nso ɛntɛm ɔmo a ɛnya asa nketewa kwata no. Ɛyɛ nsɛm kakra efuo pa mete wɔ asɛm nso tɛm a ɛwɔ dwumadi so mmerɛ kɔ. Eti Maame Nfasiloski. Prof. Ɛyɛ deɛ ɛteɛ no. Oh, okay. Mmerɛ ne kɔ. Eti Maame time ne kɔ Nfasina paa. Bibia nso etimi ɛnyɛ kama nso nti no. Amo carpet. Amo carpet. Amo carpet sɛ ɛne deɛ. Ɔmo no kyɛ sɛ ɔmo boa ama kyɛ sɛ ɛyɛ dwumadi a yɛgu so a yɛdi nso atumi kana mu no. Ɔma amanfoɔ ntɛm ayɛ fɛ paa. Yeah. Yes, san sɛ nano ɔkɔbɔ yɛ akyi dɔm. Oh yes, commentary no. Yes. Na on Wednesday wɔsan so gyina mu. Ɛna wɔkyerɛ week. Ɛkyerɛ week. Ɛyɛ 20 31st. 31st. Yes. Okay. Ɛwɔ UEFA Champions League final. Yeah. Ɔsa ta akyire. Ɔsa ta akyire pampe sɛ Oh, wi toa. okay. Eti deɛ teɛ no nti ɛwɔ no ɔtɔn carpet a wɔn a amanfoɔ ntɛm ayɛ fɛ paa. Okay. Type Eti sɛ biara bi wɔ hɔ. Yes, carpet biara. Deɛ wopɛ biara, Deɛ wopɛ biara. wɔn nsa bɛtumi aka bi. Wɔn a ntɛm ayɛ fɛ. Bedsheet nso wɔ brown curtains. Ɛna rubber carpet, frames for room decoration. Ɛna yɛ decorate dɛm a wɔdɛm yɛ fɛ paa. Ne nyinaa ɔtɔn ring Sɛ light. mahu sɛ ɔwɔ tiles carpet nyinaa wɔ. Yes. Kama paa. Ne nyinaa ebi Wɔka wɔ. sɛ bia wato dan mu wɔ tiles. Yes. Nso nyɛ saa na Nso ɛteɛ. nyɛ saa na ɛteɛ. Yes. Masa nyɛ asɛm ketewa. Ade na ɛfɛ paa. Kyɛ sɛ ayɛ sɛ tiles pɛ. Oh yeah. Ɛfɛ. Ebi wɔ hɔ. Ne nyinaa wotɔn bi. Yes. Na ceiling fan ne bɔfo. Ne ceiling fan no. Ne bɔ da fam Oh, papapapa. okay. Ɛwɔ Dwenase. Abrɔnsan no so Yes, hɔ pɛɛ. abrɔnsan so hɔ pɛɛ. Ɛhɔ na obutu hɔ. Ɛhɔ na obutu hɔ. Amo carpet. Yes, amo carpet. Okay. Ɛyɛ 0243. 0243. 22. 22. 99. 99. 24. 24. Na ɔne amo adi nkɔmɔ. Okay. Na ebia nso atumi akoma nti Plakis wɔn wɔsɛ nka press wɔsɛ wɔsɛ ne na yɛ Plakis nko ara. Plakis. Yes, Ɔmpɛ ɔsɛ enterprise ɔmpɛ bia. enterprise no. Okay. Wɔn Plakis. sɛ ɔno Plakis. kyɛ sɛ wayɛ ne ho branding woman. Ɔho. Ɛyɛ Ɔsɛ- Plakis. Yes, ɔsɛ pɛ Plakis ne nko ara. Plakis. Nti wokɔ Plakis. Mpaboa papapaa Efie ne fie. hɔ. Yes. Mpaboa Serious. tosuo ne hɔ. Yes. Yes. Ɛyɛ Losky. Plakis. Seriously. Nyɛ asɛm ketewa Emi koraa. aba no de Kumasi aba kurom ha. Wɔde Kumasi aba. Yes, mpaboa papapaa. Mpaboa. Na deɛ maa yɛ bɔ n'aba so no sɛ ɛyɛ design wear na ɔde aba. Eti nyɛ mpaboa a wohyɛ a ɛsɛe ntɛm. Ɔte ase na ne boɔ no nso da fam. Okay. Ɔn sɛ kurom ha no sɛ ɔtɔ adeɛ aboɔden a, Yeah. yɛ adeɛ hu ne sɛ adeɛ no na ɛyɛ papa. Yeah, But wei ne yeah, boɔ no yeah, nyɛ yeah, den. yeah. Ɛfo. But yes. Ɛsan so yɛ quality. Saa na teɛ. Okay. Etu hwɛ Adidas, Nike, Louis Vuitton, nye obi kɔ na bɛka kyerɛ wo. Dabi, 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 Ɛyɛ dabi. designer slippers na ɔde aba. Sɛ wei mu no ɛyɛ nneɛma bi a ɛbaa system no mu akyɛ. Yes. Nti yɛ papa paa. Saa na teɛ. Sɛ ɔhwɛ asikafoɔ no a, saa design wei na ɔmo hyɛ. Yeah, Wei na yeah. ɛkyɛ ɛkyɛ wɔn wɔ hyɛ ɔsɛ obiara hu ni sɛ Yeah, ɛyɛ quality. wow, yɛ quality. Ɛyɛ quality Ti paa. Alice Losky ate sɛ yɛn nuaba no abɔ adwuma. Yes. Ɔhwɛ adwuma paa yɛyɛ ɔsɛ daabi ɔsɛ ɔbɛka yɛn ho. Okay. Ne nie ti bi to ana mɔbɔ ti commentary no Ɔtɛ na ɔka akyire. ho bi. Ne wura nfi wɔ sɛ nyamara next week. Okay. Sɛ ɛbɛbɔ Champions League na wie ne deɛ. Yeah. Ɛhɛn, Chelsea gyeɛ na other teams ne nso gyina nyinaa no. Ɔbɛyɛ biribi. Ɔtae n'akyi. Oh, okay. Ɔtae n'akyi nti bi ayɛ fine. Okay. Losky wodu Tuesday market hɔ no mu a, ɛhɛn, dwam hɔ a. Dwenase market Dwenase wa market wa. Abrɔnsan. Store kama ɔwɔ ase hɔ koraa. Abrɔnsan na ɛtoatoa Yes. so wɔ hɔ no. Room number 32. Room number 32. Yes, store na hɔ a na ɔhyɛ. Oh, okay. Etu twam koraa na obiara bɛtumi akɔ akɔtɔ bi. Okay. Mesɔmɛ nkɔ baabiara. Okay. Amanfoɔ deɛ no bi wɔ hɔ a ɛmmoa wo. Yes. Ɛn nti ɛsrɛ nkɔ na bɛboa yɛ. 0553. 0553. 83. 83. 26. 26. 67. 67. 0553. 0553. 83. 83. 26. 26. 67. 67. Yes. Ɛhɔ a na yɛkɔ ɛsɔ pɛ Wow. nyinaa. Boy boys ne yɛnkɔ hɔ. Yɛbɛkɔ. Yɛkɔ hɔ sɛ medeɛ na ɛhyɛ mi yi. Yɛbɛkɔ. Ɔhyɛ nyɛ ne ntotoɔ no yi. Okay. Papa no no. Na ɔsɛ obi wɔ no ɔpɛ bi atu akɔtɔn. Ah, hɔ yɛ wholesale. Yes, ɛyɛ retail and wholesale. Oh, okay. Eti sɛ wopɛ bi atu akɔtɔn no. Wopɛ baako a, Yes, wopɛ wobɛtumi baako a, akɔgye. nsa Wopɛ bɛka ne bi wɔ. dodoɔ mu a, Yes. ɛhɔ nso kɔ a bi wɔ hɔ. Nti Plakis. Okay. Ɔtumi sɛ ke n'anim san so te Oh, yeah, yeah, papapapa yeah, a yeah, yeah. wɔbɔ adwuma nyɛ asɛm ketewa koraa. Nti number Okay. store number 32. 32, yeah. Sɛdeɛ ɛyɛ Buga kae no. Okay. Obiara nkɔ hɔ nom tumi sɛ yes. Gucci mu ne Nike mu ne Adidas. Calvin Klein, Okay. Tommy Yeah. Hilfiger, New York, Yeah. Polo, Quicksilver, Yes. fantastic slippers Nyina kwan na bi wɔ Ne mu nea. nyinaa, okay. Mesi ne boɔ nso da fam hɛ. Ɛda fam. Ne boɔ da fam Ɛfo paa. Ɛfo paa. Yɛbɛkɔ akɔgye Nti bi. obiara nkɔ hɔ nom. Sure. Yɛbɛkɔ akɔgye bi. Nice one. Okay. Eti sɛ high street de waba nti. Oh yeah, no Ɛwɔ ano no, hɔ ɛndeɛ nti ɛndeɛ no ano no. Akyire din. Nti akyire din. Akyire din. Maame nfa nsina ɔne abodwafo no ntoa so. Na boa me na menkyɛ Bakayoko. Ei, Wankasa Baka. onipa. Me ankasa me Bakayoko. Yes. Bakayoko. Ɔmfa Liberty ni agorɔ. Ɔmfa Liberty ni akɔ nso me ne wɔ hehe yɛ paa. Ɔmfa Ɔwɔ Liberty. tie paa, Ɔmfa ɔwɔ ɔmfa tie ni agorɔ paa. koraa. Me ne wɔ hehe. Tɔ wɔ asɛde bi a ɔsɛ ɔyɛ. Yeah. Oh, okay. Na Mm, so na ɔyɛ. na tie na wɔtie no esi pisita. Sure. Nti senior man Bakayoko. Bakayoko yɛ no ho. Saa bɛ yi a yɛbɔ ne din n'ani agye a wasereɛ Bakayoko. wobɛta ade bi wɔ hɔ sɛ ɔyɛ. Ɔnyɛ ade no. Ɛm sɛ ɔnya nyɛ. Okay, ɔsɛ ma ɔma mo n'ase. Owie a na Ɔbɛ ɛwie ɔbɛ pɛyɛ. support commentary na Wate bibi aseɛ. kama kama. Hyehyɛhyehyɛhyehyɛ. Okay, the senior man Yes, Bakayoko yɛhwɛ Bakayoko. w'anim. Yeah. Sure. Sɛ ɔnso bɛba on board na biribiara ayɛ kamakama ma yɛnkyɛ wo ne w'adwumayɛfoɔ no Yeah. nyinaa wobɔ Ɔbɔ adwuma adwuma paa. Ah, senior man Bakayoko. Bakayoko. Ɔnyɛ nipa ɔyɛ atoa. nipa paa. Ɔnyɛ nipa atoa. Ɔyɛ nipa paa ɔho. Ɔyɛ nipa paa. Ah. Ɔyɛ nipa paa. Onyame ase. Madeɛ bi akɔdi no hɔ. Oza. Oh, yeah. You are fine. Wa. Ɛyɛ mi nwanwa. Ɔbɔ senior man yɛ ɔbɔ adwuma. Wɔde akɔnyini wɔ hɔ. Oh yeah yeah yeah. Ɛti na wɔ sɛ wohwɛ sɛ nsa bɛka nna ana. Ɛɛ Bakayoko o deɛ sɛ yɛwie wei na mɛkɔ akɔ kyɛke ahwɛ. Yɛwie sports na mɛkɔ akɔ kyɛke ahwɛ sɛ bɛfa deɛ a. Ɛbɛfa. Ɛɛ sɛ bɛfa deɛ. Sɛ wadeɛ ɔno ɔno nko a wɔde ɛbɛfa. Madeɛ ɔno deɛ sɛ ɔbɔ adwuma. Yes. Ɔka no korɛ. Biribi abɛyɛ fine. Senior man Bakayoko once again yɛkyia. Ɛbɛfa. Weda ase prof. Buga. Chairman. Ɛnɛ ɛyɛ fiada. Yes yes ɛnɛ Friday. Ɛyɛ fiada. Du fiada sɛ di a na baabi ayɛ din. Nokorɛ paa nokorɛ Lɔski. Kofi Kyini. Yeah Lɔski ɛnɛ masa akɔ hɔ aba o na sika mi sika mi nkɔ bɛ mi nya emergency call. Oh okay. Na ɔwɔ sɛ mi kɔ ba. Nti ɛho hia paa. Asɛm o. Ɛho hia paa. Ne nkɔfoɔ na ɛsɛ sɛ mu anka bɛ ha adwene bɛt. Nankopɔn nhyira ɔbaa kua ne ɔbaa ko sɛ sɛ anka bɛyɛ den. Lɔski ɛmu ɛden. Ɛmu ɛden paa. Ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy koraa. Nafɔ nafɔ. Yeah. Lɔski ebedi nkɔmɔ pii. Nkɔmɔ wɔ hɔ. Yes. Efiadafoɔ no no. Me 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 kae kama tɛma no yɛwɔ yɛwɔ is it uh, primary or JHS no. Okay. Na yɛwɔ nnwom bi a ne yɛto. Yɛkɔ ɛyɛ palage a. Ɛna ne yɛde maakye kɔ ɛdɛm mu. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Saa. Efiadafoɔ ana. Yɛne yɛ nnwom. Yɛsi yɛ nnwom so deɛ ho te yɛde yɛ ho dwo o. Saa. Nkɔto nnwom yɛ nwa yɛn. Nnwom a wo wobɛtu na ti agu yɛ ho no no. Ɔbɛsa yɛ nnwom no. Kyama sɛ woyɛ Kofi. Wobɛnyɛ Kofi ayɛ. Kofi deɛ wanyɛ. Ɛdi deɛ baako na ti na amoa yɛn. Ɔsɛ ɛdi ne deɛ afa. Ɛnɛ ne Kofi ne deɛ afa. Ɛne Kofi deɛ amoa yɛn. Ne Kofi ne deɛ afa. Ɛne bɛdi akyi yɛ. Buruburu fo. Ɛɛ bra mi yɛn kɔ. Dabi dabi. Ne Kofi ne deɛ afa. Ne Kofi ne deɛ msa deɛ na nfa. Buru no consistency. Kofi fo ne yɛ kyinkyini kyinkyini. Wobɛ sɛ mɛto nwom no ma wa na. Dabi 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 dabi. Sɛdeɛ woka no ma te pɛn. Ɔmo mu taa kofi fo na tuma wɔn mu. Saa. Dame nto. O na na efiada biara. Na kɔde fo de ɔmo anto bi a mo fiada fo mo tuma wɔn. Sɛ yɛkɔ palage a. Ɔn sɛ yɛtumi ka sɛ o. Ɔfɔ si ato nwom no. Yɛka sɛ baako o dabi gya. Yɛtumi point sɛ wo na wobɛma yɛ nwom adi ama akyɛ. Me na mebɔ ban. Saa nwom no ba deɛ ban metete ne. Ɛɛ Dawud gya gya nto gya. Ɛnɛ ban yɛ. Na na kyɛ sɛ yɛ ban ɛyɛ counter. Ɛɛ yɛ ni ban. Ɛnwom no yɛ counter. O ɛnwom no yɛ kama o. Edu Monday ano ato. Ɛnɛ yɛ Friday. Na edu Monday ano ato. O deɛ mɛto no drive no so ama wo. Ah okay no ɛhɔ deɛ yɛ. Na ha deɛ ha deɛ wepira. Me nua na yɛbɛdi nkɔmɔ afa. Lɔski ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmɔ pii ɔn sɛ ɛnɛ yɛ the decider. Okay. Ɛhɛ wokɔ Italy a. Ɛnɛ na biribi atwa toɔ. Okay. Ɛnɛ na mo bɔ. Obi a ɛbɔ simultaneously. Wow. Napoli bɔ Inter bɔ. Inter ɛbɔ. Sese deɛ Napoli twɛn ara ne sɛ ɔbɛwini. Okay. Inter so ɛwini wie a ɔsan so hwɛ n'akyi ahwɛ sɛ Napoli bɛwini a okay. Cause ɔmo nyinaa 1 point difference. Oh yeah yeah na yeah. differentiate ɔmo. Saa na teɛ. Lɔski ne de asɛm bɛsi. Simone Inzaghi bɛgye ansa Antonio Conte bɛgye. Wow. Ti Lɔski ne deɛ ɛm sɛ ɔbaa yɛbɛdi mu nkɔmɔ ahwɛ. Emu bɛyɛ dɛ. Ɛsɛ yi amanfoɔ se Scott McTominay ɔkɔ akɔgye trophy. Oh, yeah. Manchester trophyless. Yes yes yes. Me ta n'akyi. Ɔnsɛ wiase mu nsɛm dɔɔso. Me ta n'akyi. Sɛ Anthony nso kɔgye. Anthony nso kɔ akɔgye. Anthony nso kɔgye trophy. Yeah yeah yeah. Nti saa na teɛ. So Lɔski asada no nso bɛsɛ di transfers no mu nkɔmɔ kakra. Okay. Because ɛm sɛ amanfoɔ so movie paa. Oh yes. Report bi for Manchester aba. Ɔsɛ mi alert yɛ tie for Ɛyɛ good news. Ɛyɛ good news but somehow good news somehow bad news. Oh, okay. To kɔba ebi di nkɔmɔ kakra Lɔski. Mate. Mi nua mi da so ɔbɛ di bɛ kyina mi nhyira o. Okay. For the first time sɛ yɛ ɔkɔ Chelsea. Na MB sɛ ho yɛ. Menkɔ mi yɛn nkɔ Chelsea Kofi ne deɛ meyɛ Kofi but menkɔ Chelsea. Menkɔ Kofi no no. Kofi original. Kofi Babɔne. Oh dabi. Original original Kofi pure one paa. O sɛ Kofi yɛ Babɔne. Kofi. Kofi Babɔne. Ɔmo hyɛ da. Kofi Chini. Oh, eh, Kofi Babɔne. Ɛnyɛ Kofi Babɔne. Ɛyɛ Boapɛyɔ. Ɛnyɛ hɔ ni ɔmo boa. Kofi Babɔne. Yɛn fɛn sɛ yɛ Kofi yɛ Babɔne ɔno a hwɛ Kofi tu yɛ ɔmo wɔ ha ya yɛ te sɛn. O de fa yɛ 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 asɛsɛ yɛ te sɛn. Ɔboa. Mobɛyɛ saa no ma ato nnwom yi. Okwan adɔ wonyɛ Kofi anka. Wonya anka pɛ. Bebi eduro deɛ. Kofi o da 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 bi Kofi deɛ. Ɛnwom ne ntumi mpɛ Kofi. MP wobɛdi nkɔmɔ afa yɛ. Ɛɛ ma ma menkyia sister m in fact ɛɛ menim sɛ mbaa pɛ Liberty Sports saa o. Madam sister ama ɛwɔ. Ɔyɛ madam na saa yɛ sister ama. Ɔyɛ madam saa yɛ sister yɛ ama. Yɛkeka ne nyinaa madam sister ama. Ɛhɛn. Yɛkeka ne nyinaa bom nti. Wotum sɛ Madam Sister Ama yɛ tie yɛ. Exactly. Kyɛ location yɛ no sɛ medeɛ mu deɛ ne wobɛte. Dɛ ɔte akyire ha yi ana? Dabi, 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 ɔwɔ data no. Oh, okay. About 24/7 sports ne Madam deɛ Sister Ama. Madam Sister Ama. Madam Sister O de Ama. o de o voice na akyɛ no. Oh, dabi, dabi, ɔyɛ family member, mama nka ne saa. Sɛ ɔde fa hɔ, ɛhɔ ana ɔde bɛfa. Ɔka abusuafoɔ no ho. Ɛhɛn, ɔno so san ɛyɛ panyini. Ɛhɛn, ma yɛnkyia no because na yɛnkyia Manchester mmaa no nyinaa. Lɔski mo lose cup no mu sɛ mmaa bebree wɔ Manchester Oh, United. ne sɛ Manchester deɛ. Oh, me meyɛ shock paa o. Manchester deɛ, yɛwɔ maa bebree. Kɔsɛ obi ba yɛn ɔsɛ ndɛ. Nana ɔka kyerɛ sɛ Chelsea foɔ yɛ mmaa team, afei deɛ mo sɛ mo wɔ mmaa a mo support. Oh, dabi, sɛ yɛwɔ Ɔmo ma yi o wɔ ba hɔ. mo Chelsea mo deɛ ne dɔɔso kyɛ yɛ Dabi. deɛ. Dabi, difference no sɛ ɛma Chelsea ne ɛma ne ni akoma yɛde support. Chelsea mmaa no ɔmo nfali team no. Oh, yeah. Yɛyi yɛ Sɛ ɔmo deɛ no. Chelsea mmaa no deɛ deɛ. kyɛ ne sɛ ɛnumguaseɛ no akoma kyɛ. Ɛyinfo a. Chelsea foɔ no. Lɔski yɛ sɛ mmoa yi o. Afei na mo ba system ne mu. Dabi, dabi, dabi. Ɔde ase nti Dabi, Manchester na afei na dabi, animguaseɛ no tu dabi, yɛ no. dabi, Sɛ dabi. obi yi n'anim a na ɔfɛle Ɛna kakra. animguaseɛ ne aba atwamtiɛ ne no. Ɔsɛ yɛne yɛnya bi. Ɔsɛ yɛtumi ka sɛ wei deɛ watre, be careful. Na Chelsea animguaseɛ no ba daba yɛne yɛdie nkɔ ne ɛnam mu. Animguaseɛ ato mu. Eti sɛ a nano ɛkɛm. oh, yɛdeɛ sɛ yɛgye yɛgye conference kan sɛ yɛwie. Ɔmo kɔ a na ɔmo aba, ɔmo kɔ a na ɔmo Oh, yɛdeɛ yeah, dabi, dabi, yɛdeɛ nte saa, yɛnte saa, yɛnte saa. Kɔ bɛsi. Ɛno kɔ menka da yɛde mu gu ase o sɛ sɛ dabɛ sɛ de mo gyina mo n'ase da nko menka a da yɛde mu agu ase. Ei, deɛ Lampard bɛyɛ sɛ ɔmo bia nyinaa league akyire ni yɛne yɛne league ni deɛ yɛ Chelsea anya adeɛ koraa 8-6 ne yɛkɔ yɛ nim ne ada hɔ. Oh, okay. But mo mu deɛ mo sáré mo di 16 adɛn? Sɛ ɛno Ɛyɛ ɛno tena abakɔsɛm. ama ɛmaa no asɛm de ɔmo tete kakra no. Sɛ Because ade sɛ anyɛ biara, sɛ support ɛnyɛ. Manchester ɛtɔ 16 no, ɛyɛ too bad. Okay. Wade ase nti ɔbaa biara ɔno Ɔmo nyinaa support bɛdwane. Manchester bia onwane. But data Ma- kakra ɔde ne mo ho wɔ no tete. sɛ mo mma deɛ no ɛyɛ ayɛ te sɛ mo gye si naa ɛni no sɔ. Oh, yeah. Soko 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 Ma soko. yɛ- Onua yɛ maame nfa Mr yi mɛ wa na ɛm sɛ de chama ade kɔ na mu ayɛ Lɔski. Soko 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 di ade. Yɛbɛ wura asena kakra. Okay. Sɛ ɔbɛ sɛ ɔkyɛ sɛ Dabi, ɔkɔ kyɛ sɛ bia Manchester fɔ maa no Ɔmo yɛ kɔkɔɔ. Ɔmo anim dabi nyɛ kɔkɔɔ ana ɔmo anim kɔkɔɔ. aso ɔmo anim bright kyɛ Chelsea fɔ Oh, maa. dabi. Kasa. Ɔmo yɛ kɔkɔɔ sɛ jersey Jersey yɛ no yɛ kɔkɔɔ. kɔkɔɔ. Nti Manchester maa nyinaa yɛ kɔkɔɔ. Oh, yeah. Yɛ ni problem ɛne yɛ mo bia yi sɛ ɛna kɔkɔɔ deɛ pɛ bi abɔnten. MP wobɛkɔ yi. Chelsea foɔ deɛ. Lɔski. Wobɛkɔ yɛ brɛ ne so. Yɛ bɔkɔ Arsenal kakra. Ɔyɛ sɛ two major transfer na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ from team Atalanta ne Real Madrid no. Yɛbɛka ho asɛm kakra because signing no yɛ bad, but mewɔ problem tactically with the coach. Na my major ɛwɔ Italy. In fact, nde no ndɛ ne yɛbɛhu sɛ Italian Serie A Scudetto this particular season no, sɛ obi bɛgye no straight away with 1 point, anaasɛ obi bɛnya 4 points ana obɛgye 2 points, anaasɛ probably yɛgye playoff ebe decide winner, nti ma handle Como ɛne Inter game no. Okay, meda ase meba na moanya abotra hwɛ mu de ama me ma menyi aboafoɔ baako mmienu bi mfiri hɔ quick one a yɛnkɔ yɛnim. Density Natural Mineral Water ɛyɛ nsu pa sɛ Nyame so nokorɛ nie. Ɛne ɛyɛ fiada event ahodoɔ a ɛkyena ɛtwa gu nyinaa no, ɛyɛ Density Natural Mineral Water. Mebaakɔ wokɔ dwama nso, adeɛ baako wɔ mu no sɛ nsuo wei ɛna obiara ɛtɔn bi maa no ɛsi wɔn tiri so a wɔn si Density Natural Mineral Water ɛbɔ nipadua no ho ban, ahoɔdenduro ɛsan so wɔm. Nama ɔfrɛ yɛ 0596 60 47 ɛyɛ 43. Yɛnkɔ na yɛnkɔ gye bi. Mebatɔ nama 27 New Ridge Tanoso main road hɔ ɛna wɔn butu wɔn ɛrebɔ adwuma. Na Boss ɛyɛ micro credit, Nyame so nokuro ni sikasɛm nyinaa wɔn ɛna ɛboa yɛn ma nneɛma ɛrekɔ nkan ɛde ama yɛn. Sɛ wopɛ besia na odwumadi a wodi no wopɛ sɛ wotrɛtrɛ wahyɛ mu a, ɛno nso akonya kɛseɛ da hɔ ɛde ma wo. Susu Savings ɛna wopɛ sɛ obie ɛwɔ mu aso yɛ, wopɛ sɛ wogye wo pay ɛde fa hɔ a, ɛno nso wɔn abie wɔn pono ɛde ama yɛn atiefoɔ nyinaa. Woba na wode wo Ghana Card ɛnso atumi ataakye. Nama no yɛ 0596. 92 08 ɛyɛ 33 na mepatɔ wafrɛ Sunshine Laundry and Cleaning Services. Ɛba no sɛ ntaadeɛ no, mepatɔ wodeɛ no ayɛ fi a, wɔn ɛna ɛgye na wɔn asi ɛde ama wɔn. Dwumadie no ɛkɔ so da ne da nyinaa ɛwɔ Kogyaboɔ Bamboo, Ɛdwoɔda kɔsi ɛyɛ Memle da so. Nama no yɛ 0540 62 99 ɛyɛ 37 na mepatɔ nso wɔatumi afrɛ. Yɛbɛtu kwan na yɛnya yɛasomdwe deɛ a, ɛyɛ Samna Travel and Tour ɛna ɛde yɛtu kwan, na wɔn wɔ aman ahodoɔ a wɔn de yɛkɔ so ne akɔpɛ sika abɛhwɛ abusua no. Wɔn de yɛkɔ Qatar, Kuwait, Dubai ɛna Saudi Arabia. Na deɛ wɔn no sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔte me nka sɛ wɔadi mfinhyia no 21 etu 38 a, wowɔ akwanya sɛ akwantuo wei wo nso wobɛtumi akɔ bi na ɔkɔpɛ sika bɛhwɛ abusua no. Wɔawie SHS a, ɛno nso wodam na yɛpɛ securityfoɔ na wɔn deɛ no wotumi sɛ sikasɛm ɛwɔ soro. Yɛde wɔn ɛkɔ Dubai anaasɛ Abu Dhabi na wɔn nso akɔpɛ sika ba. Na yɛsan nso de taxi drivers ahodoɔ no a akɔpie mu ɛnkyɛ na security no yɛde interview no nso ɛhyehyɛ so ɛwɔ Sɛhwibuako main station hɔ a nama no yɛ 0539 52 53 92 na mipatwɛw wɔn nso wɔatumi afrɛ. Divine Hope Urban Center nso ɛtɛ akyire nie. Deɛ ɛteɛ ne sɛ wɔn de ɔtwea herbal powder duraba ɛyɛ osisi ɔbaa bɛrima wodeɛ no ɛyɛ koko, blood pressure, mpɔm agorɔ na wasa a ɔnya adeɛ a aduro wei ɛyɛ tatahwe ɛde ma wo. Mebatwɛ ho nsuo agyene ɛyɛ stroke, ulcer, menstrual pains. Mebatwɛ number no wobɛtumi afrɛ ɛwɔ 0248 58 46 87. Philomena Fosia, Esther Mary Aka ɛna Kofi Aboagye, wɔn nyinaa ɛretɔn bi nso ɛtumi ɛde ama. Maame nkɔ no afei yɛnkɔ ntoa nkɔmmɔtwetwe no so. Yɛwie a, deɛ aka nyinaa no yɛbɛsan so ɛdi ho nkɔmmɔ pii ɛwɔ show yi so. Bugatti. Ya, Lɔskima. Mene afa yɛwura mu yi. Meda ase, Lɔskima. Yɛnhwɛ transfers no mu kakra ne yɛdi kam. Yɛnkye atiefoɔ. Yɛde wɔn nyinaa ase, wɔn nkɔ so na wɔn ntie yɛn na wɔn mfa mpaebɔ ntae n'akyi de bie nya ahoɔden na ɛbɛbɔ adwuma sɛ yia. Lɔski, yɛde transfers no mu nkɔmmɔ kakra na yɛnhyɛ ase wɔ Manchester United. Lɔski, sɛ owura wɔ kowa krataa kɛseɛ baako wɔ England, yɛfrɛ sɛ The Mirror. The Mirror. Na ɔde nsɛm pii wokɔ The Mirror anim hɔ a, Lɔski, wɔn atwerɛ nneɛma pii na agu anim. Deɛ ɛkyɛ no sɛ, Lɔski, Manchester foɔ kyerɛ sɛ for now wɔn pɛ sɛ wɔn gya Amad Diallo kwan ma no kɔ. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛgya no kwan. Yeah. Na Lɔski, AC Milan na wɔn ani abere sɛ wɔn nya Amad Diallo. Lɔski, ɛbɛbɔ wɔn sɛ na ɔwɔ fam paa. Oh, yes. Bɛyɛ sɛ ɔpira kɔ baayɛ no ama sɛ vim no yɛ akɔ fam kakra. Na ano wɛ Champions League a Europa mo bɔ yi a wotumi sɛ ɔtwea Na ebu na ne akem. finish was very poor, nti sɛ the Manchester foɔ kyɛ sɛ wɔn bɛgya ne kwan ma sɛ offers ba nko adeɛ a Ɔbɛma no akɔ. ɔbɛkɔ. Lɔski, na ɔkɔ Sporting CP a, striker baako a ɔbɔ adwuma paa was Victor Gyökeres. Onimɔ ɔbɔ paa. Akɔda no bɔ bo. Sɛ wiase na obi ɛhwɛ no. Ewiase Ne na ho obi nsɛm ɛhwɛ te no. sɛn? Na nnura, Lɔski, ne wɔfa yɛfrɛ no sɛ Gyökeres. Chris Gyökeres, na ɔne ne kɔtena baabi kakra sɛ ɔmu didi na ɔmu fa adwene kakra na ɔne ne di nkɔmmɔ sɛ wate sɛ Arsenal sɛ ɔmu hia wo, na ɔsɛ daabi, Arsenal sɛ ɔhia me koraa, me Arsenal deɛ Ɔmpɛ. me nkɔ bɛ certain club wɔ England a me ne ne di nkɔmmɔ. That's the problem. Wokɔ Instagram a, wafollow aberanteɛ frɛ no sɛ Bruno Fernandes. Oh, okay, Victor Gyökeres. Oh, yeah. Okay, Wokɔ so ɔne ne nyinaa bɔ hɔ pɛn. Wɔ wokɔ Instagram a, wofollow ne paa, ɔne ne dididi nkɔmmɔ a. Onimɔ ɔbɔ paa. Onimɔ Na ɔbɔ kyerɛ sɛ yɛ paa. like sɛ bɛba Manchester United. So far deɛ, wɔ se Arsenal deɛ ɛnyɛ no korɛ, na mmom ɔne team bi di nkɔmmɔ Manchester ɛwɔ England. I think sɛ maybe na ebɛtumi akɔ Ɔbɛboa saa. deɛ yi. Ɔnyɛ part. Lɔski, this season 51 games, wahyɛ 53, ayɛ 12 assist. Hey, onimɔ goals ɔbɔ bɔ ne ho. brutal. Ɔn deɛ hat-trick deɛ ɔmfa ne Goals bɔ ne ho. Onimɔ ɔbɔ paa. Defenders aso bɛyɛ hyiafi. Ɔma nkɔfoɔ bɛte agu fam brutal. Onimɔ ɔbɔ paa, Lɔski. Oh, okay. Ti yɛhwɛ deɛ ɛbɛsie. Yɛhwɛ anim. Lɔski, nkɔ Liverpool na wokɔ Liverpool a, Lɔski, kowa krataa bi ɛso wɔ Spain. Yɛfrɛ no sɛ El Chiringuito. Ɔse sɛ Na deɛ wɔn ni sɛ ɔhu Julian Alvarez osi akan de ma Atletico Madrid no. Ɔsɛ onim bɔɔl no bɔ paa. Onim bɔ paa. Wasan ne 6 years ɛna ɛde ama Atletico Madrid. Lɔski, teams ahodoɔ pii na adi aberanteɛ n'akyi o. Still na wasan no, amanfoɔ de gu akyire. Lɔski, na deɛ ne mpanimfoɔ kyerɛ ne sɛ, oh, no problem sɛ wasan 6 years no koraa na wɔn deɛ wɔn te wɔn twɛn team bi ba. Ne sikasɛm no. Sikasɛm no yɛ nko ara de wɔn akɔ. Ti na, Lɔski, player wasan 6 years Ne ne sikasɛm. sika £150,000. pounds a season. Sika no so. Lɔski, sika no deɛ Sika minim no ebi wɔ mu. sɛ wobɛkɔ ho deɛ a, lɔski na aten Ebi- sɛ ebi wɔ mu paa. ɛtɔ gye waa. Lɔski, na yɛne nkɔmmɔ kakra wɔ Man City na Manchester meka City. kyerɛ wo sɛ Man City foɔ bɛ sɛ ɔmo tɔn player bi, Jack Grealish. Ɔn sɛ ne bɔne bɔne amoa o. Amfa. 29 years. Amfa. Sɛ ɔmo de Ɔtwe- sika ɔtwe nneɛma gu yes ne mu ɔmo si dodo. don't call me. Adomada so. £40 million. Wopɛ no nko adeɛ a, Ɔnsa bɛka. ɛm sɛ mopɛ. Dabi, dabi. Pɛ ɔka ɔka ne ntɛm. Yɛmpɛ. Dabi, dabi, ɛsɛ mompɛ. Yɛmpɛ. Lɔski, wonim sɛ Hotspurs foɔ de Champions League no, ɔmo chairman yɛfrɛ sɛ Europa no. Sorry, Europa no. Ɔmo chairman yɛfrɛ sɛ Daniel Levy. Sɛ deɛ ne ho atɔ no. Ne ho atɔ no, ɔda no Ɛne gya ɔda wɔ mu no. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ɔbɔ adwuma, yɛabɔ ne tiri so akyɛ. Wafili. Abɔ ne tiri so Wabrɛ akyɛ mu o. Wakyɛ, wabrɛ, wabrɛ, wabrɛ. Paa. Na lɔski deɛ, ɔmu ni sɛ wɔyɛ coach, wɔyɛ chairman a ɔnkyɛ dɛ mmɔ ka pii nto players, but I think sɛ wohwɛ 2, 3 seasons ni a, watɔ Richarlison, watɔ Solanke, bɛtɔ se wa qualify for the Champions League no nko adeɛ, ɔde €200 million ato hɔ. Wɔnyɛ sika kakra. Kɔtɔ players mmiɛnsa. Na bebi futi mu no. Asɛm bɛsi kurom ha o. Lɔski, one baako yɛfrɛ no sɛ Johnny Cardoso. Cardoso. Osi akadema Real Betis. And then Xavi Simons. Simons. Osi akadema RB Leipzig. Benjamin Sesko ɛna osi akadema RB Leipzig. Ti players mmiɛnsa onye ɔmu a, lɔski wɔ dɛm tiɛ ne yɛ. Lɔski, ɛmu ayɛ ho na mo deɛ mbɛtɔ hwan? Yɛn kɔ anim ɛ. O yɛ deɛ sɛ yɛ Obi akora ma. Na sɛ di nka asan bi. Yate. Ana. Sɛ ma mata school na ma hu no. Ma hu no bet. Onubɔ no na mehwɛ ne video bi. Onubɔ ne bɔ. Ɛ ɛntweɛ paa ne baabi obɛgyina tie shot. Dabi, motɔ Gyökeres ka ho a, signing no yɛ bad because in Europe ɔno ne best striker for now. Oh, Goals ma ma no sɛ Manchester foɔ san mata school na wiɛ no, ɔmo sɛ next no Victor Gyökeres na mɛka na Oh, sɛ yeah, ɔno no bɛyɛ striker ankasa na Kuhu ayɛ abɔ 10 and ɛsɛ yɛ bɔ 8. mpa yɛ sɛ ɛ happen because football deɛ, biribiara bɛtumi asi esi, asɛm bɛba. Lɔski, ma yɛn kɔ Barcelona. Na lɔski, wokɔ Lille, keeper bi yɛfɛ no sɛ Lucas Chevalier, 22 years, ɔda goal. Sɛ ɔhwɛ Olympics na ɛkɔɔ so no a, ɔda final goal against Spain ɛna Spain foɔ gyeeɛ. Ɔna dɛm a dɛm a France man. Lɔski, ɔda goal brutaa. Lɔski, ɛno na sese Deco ɛna sporting director dɛm a Barcelona. Ter Stegen na wie yɛ no, yɛhu ne yie sisɛ ne so anyini. Ɔmu ne sɛ lɔski keeper obetuma bɛhyɛm no ɛyɛ keeper Lucas Chevalier. Na deɛ ɔmu ne sɛ na nkɔkɔ Madrid. Ɛno na ɔno ata sɛ dabi, ane Lunin kɔ onya bi na Kɔtoa wɔ hɔ. Ɔkɔtoa wɔ hɔ dabɛn na ɔpanin no bɛfiri po mama ba nti wɔbɛkɔ Barcelona. So far, lɔski, sika no mu ɛyɛ kakra, €40 million. Emu ɔfo. Wei aten sɛ Barcafoɔ yɛ hard a Obetumi yɛ atɔ. 23 years obetumi abɛda pole no mu. Lɔski, na Ferran Torres ɛba Barcelona no, wɔn sɛ afi mu na asɛ ɔbɔ kakrakra o. Since ofiri Man City baa na afi na ɔbɔ kakrakrakra na lɔski asɛ coach ne nhyɛ da nyini ni. Ɔnya da no Na saa. ɔnya da ne saa. Ɔnya Ɛno da. nti sɛ wokɔ Aston Villa, Unai Emery ne nakasa sɛ wompɛ deɛ a, Yɛpɛ. ɛnea me sɛ mepɛ. Wɔde kan de €50 million akɔ. Ɔmo abɔ ato agu. Ɔma mo sɛ dabi, ɔhɛ deɛ Esa. na ka montɔn ɛne sɛ Ferran Torres deɛ, lɔski, Ade mo mpɛ. ɔnhyɛ da nya adeɛ. Mo mpɛ na obi paa. Nanso lɔski, ɔde 50 million akɔ nti afei na mo so di wo nkɔmmɔ sɛ wɔn bɛpene deɛ, lɔski, na ate sɛ Ferran Torres ɛbɛsan so aba abɛsi aka wɔ England. Lɔski, yɛnkɔ Real Madrid. Na madi kan kasa Rodrigo de Goes nsɛm no deɛ, Rodrigo nsɛm, lɔski, biribi bɛtumi asi na Enzo akɔyɛ some interview bi a ɔde describe Madrid team ni sɛ Madrid team ne so agye trophies bebree. Enzo deɛ yɛn. Enzo Fernandez, Chelsea player yi. Ɛna bebree na ehun sɛ akɔda hwɛ a ɔbɛkɔ Real Madrid. Ti Chelsea foɔ se wɔn ate na emum sɛ nke sɛ Enzo bɛkɔ deɛ a, then there should be a swap deal, Rodrigo to Chelsea. Fankyene bɛgye mako ni bia. Fankyene Rodrigo deɛ nkeɛ dɛm. Mahu sɛ Arsenalfoɔ nso pɛ sɛ ɔmo kɔtɔ o. Dabi, yɛ Arsenal foɔ kɔ ɛmoa no, Chelsea deɛ bɛboa no. Because Manchester koraa sɛ yɛ de yɛn ho agye. Nka bɛboa Rodrigo deɛ, onim bɔɔl no bo. Ɔyɛ baabi ɔwɔ no, ɔn sɛ akɛsefoɔ no wɔ hɔ nti asɛ shining no Oh, yeah. ɔmu de kyerɛ no akata no so. Lɔski, ma yɛmu nkɔmmɔ kakra wɔ Raphinha so. Ɛyɛ Raphinha extend the contract o. Ɔsɛ ɔni baabi akɔ. Ɔni baabi akɔ. Ɔsɛ team no mu ɔdɛ. Emu ɛdɛ, nti nɛ Lamine Yamal agent foɔ no bɛhyia nɛ. Ɔmu se lɔski yɛ nia sɛ Liberty deɛ, big sports station sɛ no mate sɛ ɔmu sɛ 5 years contract for Lamine Yamal. 5 years. Nti ɔbɛka Ɔtrɛ Raphinha tena hɔ deɛ a, hyɛm. lɔski, ase bɛsi. Wɔn bɛ po nkɔfɔ na kyɛ butaa. Lɔski deɛ ɛɛkɔ no, na lɔski, Manchester foɔ na mebɛdi wɔn nkɔmɔ kakra de akyerɛ wɔn sesei. Wɔn san so de strikers mmiɛnsa san so aba o. Wɔn aba on board. Wɔn aba on board a ɛsɛ wɔn de da pono so a mpanimfoɔ asɛ sɛ wɔn ahwɛ. Lɔski, sɛ wɔn de kan sɛ Matheus Cunha awie. Na wokɔ Ipswich Town a ɔmo kɔ relegation, but ɔmo player baako yɛfrɛ no sɛ Liam Delap. Okay, ɔyɛ adeɛ. Ɔyɛ adeɛ. Okay. Ɔno nso Manchester fɔ de n'aba abɛka. And then finally, Victor Osimhen. Victor Deɛ na Osimhen. Ɔprefer ɔmo mmienu, Liam Delap, Victor Osimhen? Victor Osimhen na mahu no. Ɛna wahu Ɔne no. wayɛ ma mahu sɛ baabi a ɔkɔ biara deɛ, trophy bɔn no ho paa, luck di n'akyi. Yes, na Lɔski deɛ wɔn ni sɛ coach Ruben Amorim kyerɛ sɛ ohia wɔ emu mu biara, ɔpɛ sɛ Anthony san so ba back. Ɔtɔ teɛ sɛn? Anthony. Oh, dabi, Anthony deɛ. Yes, serious Anthony paa. deɛ, Anthony deɛ. Because ɔsɛ loan wabɔ awie. Nti sɛ deɛ coach ne kyerɛ sɛ dabi, ohia no obi ɔsɛ meka sɛ Ama Diallo kɔ. Nti ɔpɛ Anthony abɛhyɛ hɔ. Wow, Anthony deɛ, ɔmoa. Ɔmoa ho. Dabi, dabi. Okay, mate o, mo sɛ ɔmoa mi de bi ni problem minim sɛ ɛgya ɔba bɛyɛ 10 nkakra. Ɔmoa. Boga, deɛ tiɛ ne ɔno sɛ Spain hɔ a na bɛboa no. Oh, dabi, dabi, coach ni sɛ ɔpɛ. England hɔ deɛ Mi de mmoa. mi pa kyɛw. Lɔski, tie deɛ tiɛ nie, ɛhu sɛ Amorim ne system na ɔbɔ no saa two na ɔmo support striker no, ɔno ɔmpɛ wingers o, ɔmpɛ ɔmo a ɔmo fa line no so bɔ bɔɔl. Ɔpɛ ɔmo a ɔmo ka mfimfin, nti na ɔbɔ amɛ Diallo ketewa bi a wahyɛ ase yɛ problem. Because sɛ Garnacho ɛɛbɔ a, nso ɔnkɔda ban no ho line no so bebree, ɔpɛ ɔmo a ɔmo hyɛ mfimfini hɔ, nti Bruno ɛno ne nhyɛ mfimfini hɔ no, ɔmo mpusi bɔɔl no direct. Anthony ntumi mbɔ saa bɔɔl no. Mo ma Anthony mìíràn. Anthony bɔkɔ wings. Wunia wunye coach mi deɛ ɔba Nti mi mo pɛ ma paa. Anthony ntena Real Betis. Anthony kura ɔsɛ ɔbɛtena. Barcafoɔ ɛ ayi ɔsɛ Anthony onim sɛ Spain kura Dabi, na ɔsɛ ɔbɛba. Barcafoɔ yɛ ɔmo adwene sɛ yɛ na Anthony bɛyɛ deɛ, at all cost ɔmo gyina bɔkɔ Barca, nso ɔmo nya no. Coach ni sɛ ɔpɛ so. Ɔno deɛ, Spain hɔ deɛ, ɔbɛtumi abɔ. Ɔbɛtumi abɔ na coach ni sɛ Spain hɔ deɛ, ɔpɛ ɔbɛtumi abɔ. eti sɛ mo gye maa deɛ. Dabi, ɔmo. Ɛhɛn, coach ni sɛ ɔpɛ. Buga wei Lɔski deɛ ma yɛn to so. Sɛ coach ne hu ne sɛ ɔbɛboa no deɛ, problem bi yɛ. Ɔbɛkɔ akɔda ban no ho ma coach ne ne yɛ problem ti no. Lɔski, ma yɛn hwɛ adeɛ bi kakra. Tam na ɛkɔ paa. Lɔski, sɛ wohwɛ Sevilla ɛnka ne Lɔski na ɔmo panin baako fɛn dɛ Xavi Garcia Pimienta. No wɔ sika paa, ɔn sɛ bere na Sevilla fo ɛgye Europa no sɛ ɔkae. Ɔmo gye to, ɔmo agye kyɛn obiara. Lɔski, sɛ ɔpanin ne kɔ, ɔgye team nato hɔ akɔ. Sikasɛm ho yɛ den. Ɔmo player baako pa a waka ɛyɛ Dodi Lukebakio. Striker sɛ ɔmo sɛ ɔmo antɔ player ɔyɛ ankɔ a, Ɔmo nyɛ sika. ɛkɔm bɛsan so aba. Ti Lɔski, €30 million. 30. Ti de biara Madrid ne Barca naa na ɛbɛgye o. Hwɛ, player baako wɔ so gya de season no. Ɔmo Ɔmo si wɔn sɛ kɔ. ɔmo ni sika. Sure, Lɔski, sɛ ɔsɛ brɛ ne kɔ. Eh, Tie ba time wo no ntwa kɔ. to Lɔski ma Chelsea, enwura Chelsea kakra na Lɔski, Chelsea fɔ so ani abere o, team wei deɛ, Mo ni abrɛ. Deɛ wɔn ni sɛ Lɔski, wura mu Eintracht Frankfurt a, ɔn sɛ bere a Omar Marmoush efiri hɔ no, player baako nkɔfa no from Paris Saint Germain was Hugo Ekitike. Ɔno na ɛyɛ striker de ma Eintracht Frankfurt. Ɔbɔ adwuma this season paa. Chelsea fo kyerɛ sɛ ɔmo hia nom sɛ Black. Kai, wɔn mmoa yɛn. Sɛ ɔyɛ black. Yes. Ko bibi ni. Wɔn mmoa yɛn. Mo de bibi fo Dabi, de mo wɔnyɛ pɛ. adeɛ nam sɛ Ɔmo dabi. fa so ɛfa o. Dabi, wei deɛ ɔnyɛ adeɛ. Oh. Wei deɛ ɔmmoa mi deɛ kɛmɛ gye atum, wei Ekitike wɔnyɛ adeɛ baako koraa, nti wei deɛ Lɔski mi gyina ha. Mankasa mɛtwam. blacks ne deɛ mo pɛ. Eh? Na sika kura da no so yɛ Mo hundred pɛ million blacks. euros, €100 million for Ekitike, Lɔski. Ɛmfa. Impossible nsi. Lɔski, maame nfa wei ntwa toɔ na yɛn kɔ. Lɔski, Manchester fɔ de sika bɛto Garnacho so sɛ ɔmo ne ne bɛ wie, £60 million o pa bɛfa. 60. Yes. Sɛ mɛ ho sɛ ɛɛ Napoli. Napoli ɛɛpɛ. AC Milan na Juventus. Ɔmo nyinaa yɛ pɛ. Napoli deɛ deɛ ɛyɛ Scott McTominay na ɛɛka sɛ me ba ha aboa me. Billy Gilmour sɛ bra aha yɛ nti Lɔski, Garnacho deɛ aten sɛ deɛ ɛkɔ yi deɛ, Chelsea nana yɛ kɔ akɔgye bet ne bɔɔl na ɔbɔ sɛ osi daa ne tirinwi no, ɔmmoa yɛn. Nti Lɔski, so far Liberty transfer stories no Fantastic. ɛbrɛ no ntumi de bɛsi wɔ ha na maame nua ahwɛ Italy hɔ kakra. Mate, mɛda ase, MB. Lɔski. Fa mi to aso ɛ, yɛn kɔ. Ɛɛ, maame yɛ wei quick, ɔn sɛ Arsenalfoɔ ai Rodrigo ɛne Lookman from ɔyɛ Atalanta, na I think sɛ this particular transfer deɛ, in fact menhyɛ daa mbɔ obia transfer ngu yɛ, but for this one mebu egu. I don't think sɛ two players wei, Rodrigo na Bukayo Saka abɔ he, wowɔ saa players four ɛwɔ wo team mu a, wohia high level of maturity na woatumi amanage wɔn mo. But wohwɛ wɔn statistically, wotumi sɛ ɔmo four ne nyinaa no ɛwɔ similar style. The only difference ne sɛ ɛ Bukayo Saka ɛtwe na Ɔgye bɔɔl no ewuro mu kakra ansa wabɔ shot ato n'etim. Wo compare ne style no na wo compare Martinelli, wo compare Lookman, wo compare Rodrigo a, wobɛhu sɛ ɔmo yɛ direct. Ɔmo yɛ bɔɔl no a, ɔgye bɔɔl no bɔkɔ n'anim akɔ akɔpɛ goal anaasɛ ɔbɛma assist. But Saka bɔtumi acut in ansa wabɔbɔ bɔɔl no ato n'etim. Nti for Arsenal deɛ, mfa. For Arsenal deɛ, ɔmo four. Bukayo Saka hɔ nko ade na ɛyɛ stable. Ɛhɔ deɛ Beloski, Gabriel Martinelli deɛ, Ademola Lookman bɛtumi ato atwene wura mu baabi, ɔno deɛ ɔnyɛ adeɛ. But Rodrigo bɛtumi akɔbɔ nine. Obetumi abɔ. Rodrigo bɛtumi, yes. Oh, you see Rodrigo as a striker, fine. Obetumi nine hɔ de, obetumi Obetumi abɔ. abɔ. Ademola, ah, Martinelli. Oh, you see Rodrigo as a striker there, no problem. Ɔno no deɛ, adeɛ no bɔtumi awɔke ama no. Saka But deɛ stable. Lookman, then Martinelli bɛtena bench. Ɛnɛ sɛ no deɛ, Martinelli deɛ. No, but Martinelli deɛ. Martinelli tumi ma important goals. Dabi, Martinelli. Ɔno sɛ Arsenal nso ɔbɔ Losky, adwuma wɔ. Ɛyi UEFA Champions League no, sɛ wohwɛ bi a, ɛm sɛ ɔno deɛ, ɔno soro bɔɔl deɛ, saa deɛ deɛ, ɔno yɛ number one. Martinelli ɔn last season ɔmo tɔn second no, ɔno na yɛ the key player for the team. Wate aseɛ? But ne finish yɛ very poor. This season Losky, ɔgye bɔɔl na ne timing yɛ ti sɛ Martinelli wɔ hɔ na sɛ Ademola Lookman wɔ hɔ a, Losky, coach bi na ɔbɛyi so Martinelli da. Ɔbɛyi so Ademola Lookman. Lookman ne bigger games ɔbɛtuma excel. He has been consistent, ɔnsan to mpira. Dabi. Nti I think sɛ wei deɛ, ɔde go nine, Martinelli gyina 11, seven ha, wate aseɛ, 11, sorry, na sɛ wei so gyina ha. Losky na Bukayo No, Saka no. gyina anim wɔ mmiɛnsa no deɛ. Then Ɛbɛyɛ then gya. ɛsɛ Martinelli yɛ smart because sɛ two players wei ɛbɛ deɛ a, then ɛsɛ ɔfa ne club a wobɛnyɛ consistency because ɔmo so mihu sɛ ne level no, ɔnyɛ player ɔsɛ ɔstart from the bench. Martinelli. And so sɛ Ɔba ɔyɛ fine player. Ɔyɛ yes, fine player. sɛ Ɔyɛ sɛ fine player. sɛ Rodrigo ɛne Lookman ɛjoin ne team no, arguably Rodrigo ne Lookman ɔmo yɛ akɛseɛ sene no. In fact, the only player, two players no, Saka nko ara na wobɛtumi aka sɛ deɛ wayɛ wɔ Arsenal no, ɛbɛyɛ den sɛ coach bi bɛ bench ne sɛ Rodrigo ne Lookman baako mbɔbɔ. But for Martinelli deɛ, wobɛtumi agyina atena bench na wogyina tena bench a, ne level no so nyɛ bench player. Nso adan na wo move quickly na wo nkɔpɛ baabi a wobɛnyɛ game no bi abɔ. So I don't think sɛ signing wei no ɛbɛboɔ players na ɔmo wɔ Arsenal na especially Martinelli. But sɛ ɔmo yɛ saa signing wei so deɛ, Losky, ano bɛyɛ hyi o gye sɛ Ɛbɛboa paa. I don't trust the coach, but ɛbɛyɛ excellent signing. Losky, yɛnkɔ Italy kakra na nde na yɛbɔbɔ nsɛ Italy foɔ n'ankasa no koraa no, organisers na ayɛ confused. Ɔmo yɛn yɛ a nkyɛn ɔmo ehu obi a ɔbɛgye trophy no. As it stands, ɔmo epush the last match na ɔyɛ decider no. Ɔsɛ ndɛ no ɔyɛ Inter ne Napoli pɛ na ɔmo bɔ Italian Serie A no. Ɔmo pɛ sɛ ɔmo decide winner no na ɔmo hu sɛ biribiara The ɔgye. bɛwie good. And Como team no ɛkɔbɔ against, ɛbɔ against a certain International Milan team. Team no for now ayɛ sɛ coach na adwene aba so sɛ ɛsɛ ɔgye Scudetto no na ɔkɔpo Champions League na ɛka ho. But wohwɛ Inter team no a, ɔmo last eight matches against ɔyɛ Como team no, ɔmo awin ne nyinaa. And ɔmo nhyɛ da ɛnwin ne kɛkɛ o. In Goals the no last dɔɔso. four games no, Interfoɔ anhyɛ koraa no two goals against ɔyɛ Como. Nti sɛ Como wɔ biribiara yɛ a, ɛne sɛ ɔmo bɛte bi baasa ɔmo bɔbɔ game no awie na ɔmo elose anaasɛ Interfoɔ ahyɛ wɔn by one goal ntensi. But Cesc Fabregas ayɛ team no in such a way sɛ Losky, last eight matches so a Comofoɔ abɔ wɔ Serie A no mu no, ɔmo so lose yɛ. Last eight Fabregas matches. Yes. Como team no, Wɔn anya adeɛ koraa yɛ draw. Ɔnwin no no, ɔbɛbɔ no draw. And so in the game no bɛyɛ so important to team a yɛfrɛ no International Milan. In fact, sɛ wohwɛ Interfoɔ team no a, as usual ɛyɛ the same Inter experience team na ɛna ɛkɔbɔ this particular game. Adb fa line up no to so, wobɛhu sɛ biribiara nsesan yɛ Yan Bisak ne Bastoni ne Wɔn a Asebi. Starting 11 na. Exactly. The only difference in the team ne sɛ Telemann ɛ replace player yɛfrɛ no Lautaro Martinez a ɔnhyɛ da nyɛ fit. Woyɛ ɔno firi hɔ a, the exact team ne nyinaa na ɔmo akɔ akɔbɔ bɔɔl no. And so ma na ɛkɔ da post no mu. And so Comofoɔ bɛ try sɛ ɔmo bɛnyɛ good result against mu a yɛfrɛ no ɔyɛ Inter, but beebi a yɛwɔ sɛsi a no, lɔsiki ɛbɛyɛ den sɛ Comofoɔ ɛbɛ stop Inter from winning this particular one and The best a ebi ɔmo bɛyɛ ne sɛ ɔmo bɛhyɛ goal etia ɔmo. And so it looks like Comofoɔ ɛhyɛ two. So ɛhyɛ Inter one. Ɛbɔ no, ɔmo hwɛ Napoli nso game a ɔmo bɛbɔ no. Exactly, because ɔmo ɛna Napoli nso bɛhwɛ Inter game. Exactly. Na deɛ ɛyɛ interesting wɔ game wei mu sɛ, wɔn mu sɛ the moment a Napoli foɔ ɛbɔ lose game na Interfoɔ ɛbɔ draw game no, yɛkɔbɔ playoff. Ɔno na ɛma game no yɛ interesting. And so two side no, obiara try sɛ ɔbɔ win, especially team a yɛfrɛ no Napoli. So win game no deɛ a, deɛ Interfoɔ bɛyɛ biara ɛnfa no ho, but sɛ wɔnyɛ win no a, ɛhɔ na statistics no bɛba mu. Because wɔnyɛ no sɛ Interfoɔ, surely Interfoɔ bɛyɛ win. Sɛ wate aseɛ? Yeah. So Napoli ehia win no at all costs. Lɔski na mehwɛ Napoli style of play kakra, ayɛ sɛ form no ate akɔ kakraa. Napoli form no a wɔgye start yɛ no ate akɔ kakraa. Ɔmo pɛ trophy agye na si ate akɔ. You see, sɛ wobɔ, wopɛ trophy agye na wo ne Genoa bɔ draw na wo ne Parma bɔ draw a, after creating all the chances a, it means sɛ goal scoring no ayɛ den. ate akɔ kakra. But ɔmo bɔ against a Cagliari team a, the entire season, Cagliari foɔ ewin less than five matches ɛwɔ away. Entire Ɔmo kɔ obi fie, ɔmo nya adeɛ. Ɔmo nya adeɛ. Ɔmo kɔ away, ɔmo nya adeɛ. Sɛ Napoli foɔ na ɔmo bɔ home. Napoli at home no, Napoli team no yɛ consistent at home. So the only thing a ɔmo bɛyɛ ne sɛ ebi a pressure bɛbɔ ɔmo so because supporters no bɔ call for early goal. The moment ɔmo bɛnya early goal no, ɔmo bɛtumi abɔ ɔmo normal game. Ɔno ne pressure kakraa bi a ɛbɛbɛ team Napoli foɔ so. But when you look at the play, the kind of players ɔmo wɔ ɛwɔ team no mu, experienced players in Montfort, Anguissa nom ne adeɛ a McTominay nom ne adeɛ egyina mu a ɔmo pɛmpia bɔɔl na ɛbɛyɛ deɛ ama Cagliari a ɔmo ni away form sɛ ɔmo bɔkɔ akɔsɛɛ party no. I think sɛ this particular evening no, game no, two teams no, Napoli ɛnwin ne game wei. Lɔski Napoli na anhyɛ Cagliari kora no, ɛyɛ 2-0 correct score line, and Inter nya adeɛ kora no, ɔbɛhyɛ Como 2-1. And so trophy no deɛ, Diego Maradona Sports Stadium ɛhɔ ɛna Scudetto no bɔkɔ. Napoli no foɔ ɛbɛgye Scudetto no. Okay, meda ase. Yɛba fie na yɛabɛhwɛ fisɛm so. Ghana Premier League match day 32 ɛne ɛhyɛ aseɛ ɛnkyɛ biara. Hearts of Oak ɛbɛbɔ game na The Big Family Enterprise sɛ menka nkyerɛ awie sɛ television, fridge bi a wopɛ biara no, air condition, cylinder, microwaves, blenders ahodoɔ ne fan ahodoɔ nyinaa no, sɛ wopɛ biafoɔ ne kyerɛm ɛwɔ sɛhwehwɛ no ase baabi a Farms ɛyɛ filling station wɔn di wɔn dwuma na ɛyɛ opposite. Nama no yɛ 0243 92 03 71 na mipatwɛw nso afrɛ wɔn mu. Ahaban Haban Herbal Mixture ɛba ne sɛ mipatwɛw wɔle so appetite, menstrual pains, menstrual disorder, mipatwɛw sisi ɛna ɛyɛ oya, mpɔm agorɔ ɛna onya adeɛ a ɛduro no ebetumi edi wasɛm ɛde ama wo. Philomena Fosia, Esther Atta, Matt Herbal, wɔn nyinaa ɛretɔn bi ɛwɔ dwa ase. J.E. Mensa Drugstore ɛwɔ yɔɔ so, Misty Herbal, Danny Herbal, wɔn nyinaa ɛwɔ Kumase. Nama no yɛ 0248 27 77 ɛyɛ 08. Dawood Herbal Product ɛwɔ dwaman so. Dawood 360 capsules ɛyɛ sisie mu adwuma, ahotutuo wonya bi a, saa ɔhaw wei nyinaa wobɛgye wo ho afiri mu na biribia ayɛ kamakama. Na ointment no, meba sɛ baabi a ɛyɛ wo yɛ bi general body pains ɛne osisi ɛyɛ wo ya no, wonya bi a ɛbɛtumi aboa wo. Na Dawud Mesha nso ɛboa ma obi a wɔle so appetite anaasɛ ulcer ɛna ɛdi ohwammɔ. Na mo no yɛ 0244 88 64 ɛyɛ 37 na mepatwɛ wo nso afrɛ Active Point Dental Clinic. Ɛyɛ sia hɔ adwumase no sɛnea wodeɛ no tie bia wɔmɛsiesie deɛ ma ntokuro ntokuro ɛna abɛdeda wo se no ase anaasɛ wo se baako bi atu, wo se ne kala na wonhyɛ da ho deɛ no a, Active Point Dental Clinic sɛ bra na mo nsiesie ma wo. Na ma no yɛ 0554 57 17 ɛyɛ 79 na waforo Nana Dick abrɔnsan no so wɔ pɛɛ ɛna ɔmo ɛbɔ adwuma. Betway ɛde Mega Money Hwie Prom aba. Ɛba ne sɛ bet no wobɛtwa na wobɛdi na osikasɛm ɛbɛkɔ soro a, ɛyɛ Betway. Wotwa a, fa Fadwene ne nyansa ɛto ho. Yasin Herbal Product ɛnso ɛwɔ dwama nso na Yasin Mesha, Yasin Natural Capsules, Yasin ɛyɛ Phyto Capsules ɛna Co Capsules ne nyinaa ɛboa nipadua no, ɛyɛ nipadua no mu adwuma. Nama ɔfrɛ yɛ 0244 72 35 41 na wafrɛ Power Specialist Herbal Hospital. Yɛabɔ mu aba so mprɛ mako mako nkono so ne nyinaa sɛ ɛba ne sɛ hepatitis B, C, A, ofaiti, ɛyɛ liver, o prostate enlargement, immune system, ulcer ɛne yadeɛ a aka biara deɛ, mebatwɛ ne nyinaa ɛturuti ne kamakama. Na stomach upset, ɛno ɛyɛ liver care, ɛna ɛba ne sɛ liver condition no, alias caretakers gyerɛkɛgyem, ɛyɛ mixture ɛna ne capsules, ɛyɛ mmarima no deɛ. Na ma ɔfra akɔgye bi no ɛyɛ 0244 54 44 22 na mepatwɛ wo nso watumi afrɛ. Hearts of Oak ɛwɔ game a ɛrebɔ, wɔn ne Accra Lions ɛna ɛde ɛrebɔ ani. Na yɛnhwɛ mmerante a wɔn ɛrehyɛ aseɛ dɛm. Accra Hearts of Oak, Benjamin Asale ɛda goal post no mu, na ɔsɛe Kevin Esibe, Rafael Amponsa, Emmanuel Amankwaa, Mohammed ɛyɛ Hussein, aberanteɛ fɛn sɛ Asamoah Boateng, Mawule Wayo, Enoch Esubɔnten, Michael Ewua, ɛna Kwasi Asma, aberanteɛ fɛn sɛ Samuel Amofa. Wei ɛne mmeranteɛ a wɔn ɛrehyɛ aseɛ ɛde ama Accra Sofok bɔbɔkuo no ɛnɛ awie a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na yɛmfa voices na baako mmienu bi nso ntwitwim ɛma yɛn atiefoɔ a yɛtie dwumadie ɛnɛ awie na biribiara ɛnyɛ kamakama. Nsɛm ahodoɔ pii ɛna aba yɛ pono nso ɛwɔ fisɛm no mu, nti yɛhwɛ na yɛtumi ayɛ ho adwuma. Accra Sofok MD nso atumi akasa, na MD na nkyɛn biara na Hearts of supporters ho sɛ ne mmɔde bɔ no nso nkɔ nkan nso ani, nti ɔsɛ wɔhwɛ na wɔbɔ ne nan ase tuo. Ɛna ɔpanyin akasa kakra sɛ daabi, ɛyɛ adwuma ɛna wɔn nyinaa wɔn ɛyɛ, nti woyɛ supporter na wobɛhwɛ asofo game a, ɛyɛ entertainment, ɛyɛ agorodie, ɛnyɛ ntokwasɛm. Yɛnkɔ na yɛnkɔ tie ɔpanyin ne nsɛm a ɔno nso ɛde ato dwa sei. Ɛna ɔpanyin no ɛdi nkɔmmɔ ɛde faeɛ. Right, nti biribi ketewa bi can start something, and we keep saying sɛ yɛba beginning entertainment, ɛnyɛ sɛ yɛba sɛ yɛbɛko. Nti we should know sɛ we can do something, but not to the point of violence. Nti deɛ sɛ we encourage people sɛ moba, enjoy the game, mombɛtena sɛ mohwɛ football no na ɛni ntɔkwasɛm biara nyi mfiri mu ɛmboɔ biara. If anything, it hurts the sport, it hurts the brand, it hurts adeɛ sɛ yɛ try to be improve on, because ɛnyɛ sɛ mefifi a meba na my life is at stake, which I say. Nti, no, we are still working on those sort of things, and I think over the security protocols now by I think they've done quite a lot. And yet a case of ultimately court the safe zones near the it's getting better, but eventually, like happening in the UK, near we'll kick it out. Okay, nti kɔ UK ne adeɛ no nyinaa wɔ Manchester United, ɔyɛ adwuma wɔ pɛn, ɔsɛ situation na Manchester koraa yɛ name no yɛ the same to Hearts of Oak, nti biribi ani a na mo anya abɔtire owieɛ no, ɛna ɔsɛ Hearts of Oak team na ɛda hɔ no, ɔmo hyehyɛ ɛhɛn, ɔmo hyehyɛ team no, nti mo nya abɔtire, biribiara bɛtumi ayɛ fine. That simple, sir. Just with your recruitment, I said this and I said no. I think sir, we are going through a period of our time. I said we are now rebuilding, and it will take time. So we can't just say be a bana or China or start club in the lies. We have even clubs that almost like Man United, and they're still going through that period, and they are still going through it, right? It means that what us folk need is stability. A period that say we're painful. If you if you want to build, but at least you see the progress every year. Until last year, we're fighting relegation now. This year, we're not fighting relegation. We're actually comfortable now. We're fighting for the top at some point. So, again, we need to go through that painful period where we put things right. APR, recruitment, okay, this is how we do it. Say way, way. And then we'll start to do well. Even Sir Alex, it took him 6 years before he won at Man United. But if you can say, it'd be 1 or 2 years to rebuild that. Say patience and we understand. But what we do is every year you see that progress and we go from one to the other to the next. And again, fans, is be patient, because if we don't go through this period, like I say, you are learning to run, but you haven't even crawled yet, you haven't walked yet, right? We need that time to go through those processes first. Delali ɛyɛ nku ɛna ɔte ne nka no, ɛhɛn, ɔyɛ MD ɛde ma Accra Folk ɛbɔ bokuo no. Wakasa pii sɛ Hearts of Oak fans no, monya abotire na biribiara nso ɛbɛyɛ kamakama ɛde ama mo. Na yɛntie Kumase Asante Kɔtɔkɔ supporters nso no. Ɛnora ɔmo kɔ training grounds ɛkɔ bɔ ɔmo ani akɔ homa deɛ ɔmo kɔ hu yɛ no sei ɛna ɔmo ka ɛde fa team no ho. Sisi a sɛ team no sɛ wohwɛ kwan a wɔfa so bɔ bɔɔl no a, bɛyɛ sɛ mmerɛ kakra na ogum wɔ hɔ no, wohu sɛ difference abam paa. Sɛ wɔn ba sɛ boys no wɔ confidence. Obiara ka sɛ yɛbɛhyɛ yɛbɛhyɛ ɛyɛ baabi ani game no match no yɛ den. But bɔɔl a wɔn bɔ no ɛma yɛ supporters nya awerɛhyɛmu bi sɛ wɔn bɛtumi a wɔne match no. Sɛ wohu positions no hwɛ ɛnɛ ɛɛ onel ɔmfrɛ sɛ Congo Soldier ɛnɛ hwɛ bɔɔl a asɛ na wasa shift no kɔ n'anim. Wohwɛ a kyerɛ sɛ coach no ma yɛsua yɛ as a supporters no yɛsua nneɛma bebree. Me deɛ me ma rehyɛ mu ara ne me mpaebɔ ne sɛ Nyame mmoa na nka management no ma Kalim ntoa so because wabɔ Kɔtɔkɔ no bi da. Ɔbaayɛ no ɔno deɛ players no wayɛ bi da. Nti menim sɛ deɛ ɛyɛ korɔ no deɛ Nyame yɛ adom a ɛbɛyɛ yie paa. Bɔɔl a wɔn bɔ. Mani papaapa 100%. Now going to Bibiani, then I catch your colleagues support. Baabi ani deɛ mpaeɛ na yɛbɔ sɛ Awurade mfie nkɔduru hɔ yɛbɛwe ne match no. Okay, that's Yeah. Na wohwɛ training a wɔyɛ no, match a wɔbɔ no ato sɛ ɛsɛ improvement aba mu. Coach ne strategy a ɔyi so no, bɛka sɛ ɛyɛ kama. Anigye wɔ mu. Nti awerɛhyɛ mu wɔ mu. Kɔtɔkɔ mu bɛtumi agye league no. Mbɛkɔ akɔhyɛ baabi a Nyame adom ansa ne. Baabi ani deɛ megye di sɛ ebɛtumi ahyɛ baabi ani. Ebi ani Gold Stars ntumi nhyɛ Kɔtɔkɔ hɔ. Kwan biara so yɛbɛhyɛ. Okay, nti Nyame yɛ adom ɛkyena yɛbɛtoa ɛnɛ no so ɛde ama wo. Dodoɔ no ara ɛna ɛkasa yɛ nti yɛhwɛ sɛ ɛkyena yɛbɛbɔ voice no nyinaa na wo nso anya bi atie. Abdulkarim Zito ɛyɛ head coach ɛde ma Kɔtɔkɔ team no, ɔno nso ɛkasa kakra. Yɛbɛkɔ na yɛakɔtie ɔpanyin no nkɔmmɔ a ɔno nso ɛtumi de ɛde fa Kɔtɔkɔ team no ho. Sei na ɔpanyin no kan. Another game this weekend, a very difficult ground as we face Bibiani Gold Stars in our quest for the challenge. How are you and your boys preparing for this game, and what will be the approach like? The approach will be very serious, but we should admit it. We are going to meet one of the best league of one of the best team in the league today, on Sunday. They are very good and they have more advantage by playing at home. So we double our tax seriously in meeting them. So we are preparing towards that. Coach, you are meeting a side that, as you rightly pointed out, has this experienced coach that you know so well, and then experienced players. Does it make it different in terms of your approach to other games? Well, it will be, because this is a team that is questing trying to win the league. So definitely they will never sit down for anybody to stop them from winning the league. And we are also, we want to be competitive in the quest for the league. So definitely it will be very tough for both of us. It won't be easy. It will be very tough for both of us. Even though they start advantage, because if you are going to play at home, you really have the advantage more than the person coming. But that will not deter us from coming in for what we wanted. Okay.